So Abishapa and Brunya Bosomini that also dunum Afipino any edunu inum Akana Fuabisia na Afino Korea in himself Afibia Korea say Yura Probia Santa Kingdom Otumfuo Osei Tutu II and there's Oshia Otlase Emma Nenanum and Asanteman Emma Abishapa. And look if and Ecoso and area our share radio and up in so TV. So, your mention got a coffee, Asantehene is Tratoyura and the Jabishapa, and the Abrami, and the Chato Crow, Filipino, and you know, and Safe and also Fidino, Safe and Ode of Fidina Topping so 104.7. Mention Ahifi and Yade Infonina, Ebro, Efree, the Tianis, Nananum, Atnasi, Omo, Eji, Avishapa, in himself, Yura, Nasitna, Ichato, and Ode, Aishasu, El Meshe, Oba, the Sia, I dare say, Nananum, Atnasi, Ahima, and Ahimfo, Ubia, Tanasi, Brunya, Asitna, Yura, Atnasi, na Oji Afishapano, Yade Ebramo, Ewamenshia, Kotokofi, na Enchebia, Ena Otumfuo Otnasia, Menoka say, Oshe, Eufuni so, and I'll share Utivi Nesua. Idea Yura, Ninanum Ato Santana, Omo Efrasie, na Wachiano, na Wasan Amano, Eye Afishapa, Nananum de Medical Culture, Onum Atnasi Dada, Yura, Namahine, Nabrimpon, Ene, Eye Nadishie, Ena Omunina Atnasia, Yade Sajmendi, Ebro, Efri Menshia, Kotokofi, Midin the Cabinach, Martin Ado. Yema ya hefo ne yetifo nyina afishapa ye ne nananom ebetwetwen komo na omo aka bibi akire ye ene eye bronyan ede na nananom eka ede ena omo ewo maye afishapa nsambei ena nananom ewo enunti yema ye ho akwaba no na yeje bronya ensam so kakra efre nananom ho na omo ede asom ye enonti no
enche yebefra se ne nananom atwetwe nkomo na omo nso kakra omo waka no omo ede ato ye ni medical ka kire se afibia yewura afi no ekọ wie ya otena se ema na ne nananom ebe ma na finshapa na sajmedi no ena enne ekoso elmenshia wono eno nti waba like page no share na onua enso enya bi enhwe na obia kofie me no kasai ade se nananom omo aba omo atena se kra dada eno nti no yenso so yebe hyase na ye ne omo atwetwe enkomo na omo ede bi kakra ato obimso yahafo ene yetiefo enyina enso enim eno ena ogoso anase guso yede ebra no enti opimso ye dwuma yefo no nyina so elmenhia kotokofi ha ye chief executive officer Era Emmanuel Osei Safo or menhia ha afi ye general manager Era Kofi Boache Commander 1 ono so ewo ha programs manager Fuseni Isa ono so ewo ha ena ejumafo nkan no nyina obia so ewo ha aye nyina ye ma Era Kotokohene eye afishapa na wo hira ye de twato ansa na afi no akọ awieye anonti ye goso a ye som na ye hyase na ene nananom etwetwe nkomo na afi omo enka bibi emfa enkyere yen bronya dai ede na omo ema eye yahafo ene ye yahafo ene yetiefo nyina enti mama infrasie ewa ha nana wadaroma memo afinshapa afin kometu yeda we dey baby sase nana ben ere na share Otumfuo TV nana Dwamena kente otroso mienu ofenso manhini yani nana ofenso manhini nana Dwamena kente otroso mienu e na twetwe nkomoyi nana wadaroma afin no kwa wiye nana ye afin no e kwa wiye enne na yewura etena se de twato e wa fin champasa mbe na wo ma ye ne yahwefo ne atifo ye meka nyina ne se ye nyina nyanto boase ye mfa na ase ma nyankopon so ama afia kwa apra beto yen na fe so ye nya botre ma ye mpanimfo na afie ebe mu so nyame nto bosuba bi enwu ye nso se de ebe ya afese ne ya pagya asense kura afin pinu ne aduenu num wo bo ne tofa obeka no sen eko sen wadaroma safi meka se eyenka bomu afi eniema bebre hedwumadi a yewuradi ya na ya animonyam hye nyame nim dia wode amano ene wode ama Asanteman adwoboko amna ka Ghana man nyina nya Asanteman ko Ghana man nyina ni wiase afa na nyina enti afi we de ye bono tofa ye beka se eyenkabom afi ana ye dase pronto ti yani offense manhene nana Dwamena kente na twetwe enkomoyi awusafo ye wa nananom awa haide ye beka so ma twetwe nkomo eye ejeso manhema nana wadaro ma ofinshapa afin kometu ye no ensan ye ho enko nana yenhwe afia ye wo mu yaka na be nsia pe na ekọ wiye sai na wo fa no oh nyame adom ene nana no madaroma yewura na se tu na daroma aman ne aman ma ne ahema afọ ne hemfo de ye di ni yie pa ye nim se nyame ne nana no madaroma fe ne be san ye ho aba betu ye ko ya ne 2026 then ewo ho mayen wadaroma then yes referee twede ampon ho yes referee no ayen kwatente ahodi wo mu na o mayen nyinkyere o mayen odo tema ahofama de besom bia enye nhira kankan yewura o ma ne kwatente ahodi wo mu na kin Solomon nyansa na ode ama na o ma ne saa
na Asanteman enye krabehwe Asanteman konanim enkonanim bebre enfama yen Nana Yerase neso me da mwase ti Nana Yasantewa Shapa o mama mama dofofo afishapa mama ofa afa no kese mama afishapa nim say na menti afisa ne no kaye ho e wa ha mama nua no kwanche afishapa mama tiwa na koso ayima di ato ayima mayima fo nyina abo nua mama bia afishapa ni nua no nyina ene me na fofo nyina ma ye fo mo bia afishapa na bosi bia afishapa Nana ya Santua ene kasa yi Nana wadaroma Opimso TV so nie ya mo afishapa afin kometo ye Nana be ne e kasa yi me ye people so o ma hemansi anemu ye frame Nana efie sika yo afishapa sambe na wo manfo ene ahwefo nyina edi kan ye bede Nyankopon ase except from January to December what's in anim actually nyina no ama boni bia nka ye afishiapa asema meka ama ewiase nyina se awrade nom no mo ayen na 2026 o ma ye nyina ye nsanwuram eni jemu akomapam areho de ye mpebi oha ni attitude de ye mpebi na wo ma yedie enye ye dia e wo Yesu dia. Amen. Bipaso ma hemana musini ena ereno ekasa yi. Nana wadaroma emo afishapa Opimso TV suni. Afen kwametu ye. Wadaroma da ho de kire ni. Me yakoko so hema. Na afi kwa wiye de na wo ka kire. Oh, ne ameka ne say ye de Awurade ase. Se wahwe ye so ama afe no akwa asa abetu ye. Enye nipa nyina na afe no atu wo mu ye da ase ya behia ha ye ne ye Otumfuo ye ba bedi Christmas day wa ha nti ye da ye nyina ye ho ase sa afe no akọ na asa ba betu ye Ana ye da ase enti Opimso TV Opimso radio ena go so awo he da so menhia hemfie na no matna se die ye be ko so ne o ma hwehwe nkomo na bibi kakra omo ka kire no omo ede ato yanim nana wadaroma okay you etino ma ene nana hwehwe nkomo Nana was ene on kasa wadaroma Okay, Nana wadaroma emo afishapa. Yeah. Na wapumba ko de. Nana afi ekwa wiye 2025 say na obesi aka no. Oh, afi atwam de na de kakra mansunti but Yo ne ye beto aso na ne Nana ima enso atwetwe enkomo. Nana wadaroma Opimso TV, Opimso radio, me mo afishapa no wapumba ko de. Na me adom Nana be ne ne ka se wadaroma da ho de kire. ndi Nana make farm to so bi no Otumfuo don't him Ene ye hwe afimpino ne aduenu mira ka akra be na yewi sen na osifa no afi we de na ewuwo ne doso tinya me adawro mo de yetwa na ye da so tin kwam be se de aseda ma no santi ene ye koya nimi de ne yesra fi twede ampon ho de esa ne enkwane ahode woni wo nkwa atime bibia na awon kwa so na woni ahode antinye hwe ti esa enkwane ahode ne ferade Nana ye da se papa ene kakra woni ache ma yanko Nana wadaroma Opimso radio Opimso TV memo akwa ba na memo afishapa nso Yo, menso member mo afishapa afin come F3 mfie so de di kan me mami wura Opimso ote kwakọ so na mbom ase de chiam so na e kasai memo afishapa mo afishapa nya me man kwane anwoden
ne kura yesa pia nana me ma Asanteman so afinchiapa Ghana man nyina so afinchiapa opem so madawroma me ma mu nyina afinchiapa we de chem so so ma mu nyina afinchiapa Kometu ye nyina na ya dase de cham so hema ene no ekasa yi ma yentoa so na ene nananom entwetwe enkomo na nana wadaroma opim so radio opim so TV we de ya mo official pa na ya bisa onsam kakra wo kan kire ye ni Asanteman ya ma Asanteman nyina official pa de di kan yewura ye bompa ye ma no se nyame nhira no no ohun ye mo bo no trase no hwe se de da wo hwe ye no edi we de ye ma na official pa ye be trase se e be som ti nyame adoma ye nyina so ye guso a ye bompa ye ma no ye da nana ase se ono so de lanu de sem amayen ye da so menhia ahemfie madika ka kiro se yewura Kotokɔhene one ne mpanyimfo atenase a oja fisha pansem ananim nanam echia no eno nti nanam wo ha die ye behwe na ye no mo atwetwe enkomo nana yesel ewa ha nana wadaroma mo afisha power pomboko de nyame na adoma afen komba tunye nana afi kwa wiye wasam be na wo ka kira Asanteman kakra mo kan ye de nyina ye mfampa ebo kase ye mfanta Otumfuo Asantehene nechi na mo aye no obi nye bida na ye mfampa ebo na ye nsum ne ye na ye nyina so nsu ade mfim na afefofra ye besim ye tum na ye so ye dubi akọ ye nkronkro ma asomdwe abaga na man mu no mo bibiara afin siapa afin ko beto enfie so nana wadaroma opin so radio opin so TV ye mo afin siapa afin ko beto ye nyina na wapon boko de boko wadaroma da ho de kire ne ahwefo emiye nana oheba kwame akoto odi kan nkawe hene nana nkawe hene no atwetwe nkombo yi nana afi ka be na fa be numpe na ya de awie 2025 sen na osifa no 2025 dem say insensen bebre siga na memu na Asanteman mu na empire ne epo say 2026 a yebesi mu no bibia bekoboko na Asanteman so no yakoso atai sabe yewura opim so echi na bia ka Ghana man nti no na me sire say Asanteman nyina yenya enkabom ne yenye baako na yensum Asantehene ebiso nka Ghana man nana kwame akoto nkawe hene ena yene no ekasa yi mayento aso na enana enzo enkono so nana wadaroma opin so radio opin so TV so ne me official pa no apon bako de boko wadaroma da ho de kire me de na akomia sia chitichampam ababio na abontam hene na ye pese ye ti free ho afi sen ena ne masi koye Asanteman mu Ghana me mu fa no sen afia ebetwamu asantete ede bebre na enso yesache yaw kakra yenyina enim yenyina na na odno di nkrako akura eno nso pa ho a na mampon hene ono nso aye wiese hene ono nso ekra yeko akura onyamai nti wenum ne no ma ema ade ayam hihye kakra breye nanso no ma bebre papa nso bebre bai yewura sede nanim die musitie no osi okrokra hinsem ensasesem bebre de ye bompai ne se nananum begina nachi na nadaroma watimi asa toaso sede wode afiri mfie bebre aba no na afia ebewura mu ene de didi anim no obesa atoaso saa man na asumdwe a wode aba Asanteman mu ano atoaso nana ya dase isime demos abontam hene na ede no etwetwe enkombo yi abontam hene na etwetwe enkombo no ntino nananom eda so wa ha ide
yɛbɛkɔ na matwe nkɔmmɔ na natrɛ de hene wɔ ha nana wadaro ma ɔpem sɔre de ɔpem so tv sene mu akɔ aba o Najemu so afinhyɛ pa nso afin kɔmɛto yɛ nana yɛhwɛ afi akakra bi na de akɔ awieyɛ nneɛma te sɛn nneɛma kɔɔ sɛn ɛwɔ ne sɛn ho ɛwɔ ɛne nyinaa mu Ghana mɛ mu hwɛ neɛ afi ahyɛsɛ bɛsi saa berɛ yi sɛn na ɔsi fa no yɛde di kan de ase da ma Nyankopɔn Awurade na yɛwura so yɛde yɛn nti na ahyɛseɛ no mebusa sɛdeɛ na woka yɛnka amanyɔsɛm yɛde ane sɛ yɛdi yɛhene yɛwura so ne Asantehene na ne nhyehyɛ yɛafe atwa mu yɛn nyinaa yɛhu dwumadie bebree a wodi ma Asanteman emu akwantuo ɔkɔ amaaman so bebree ɛkɔgyina mu ma Ghana man nti nneɔma no deɛ ɛsɛ yɛka yɛ bebree yɛnka ne nyinaa mfua no nkwatenten ɛne yɛsrɛ ma no sɛ obɛnya ahoɔden na dwumadie nso ɔyɛ ma Asanteman ne Ghana man no watumi ayɛ yɛma obi biara afirihyia pa baabi ɔwɔ biara no obi biara no yɛma mo nyinaa afirihyia pa nana yɛda ase nti sɛ wohwɛ ne a yɛwɔ manhyia ahemfie ɛnnɛ ɛyɛ asetena atwa to a yɛwura ɔde ɛkyɛ ne nananom na ɔhyerɛ ɔmo ansa na afei kora akɔweyɛ na yɛasrɛ nhyira foforɔ ɛfiri kɔtɔkɔhene hɔ ɛho dwumadie ɛna wogo so a wohei ɛwɔ ɔpemsoɔ 104.7 ɛsan so ɛyɛ live ɔno ɔpemsoɔ radio ɛwɔ yɛ Facebook after YouTube any social media handles no nyina no and also so live ho na na no matena se o se o fe actually say en ni jeda da strong kokra wo oman emu enonte ya wo se empanyifo and afres no ball boku krobia Asante kotoko metem amrantie no omo nso ha enonte ebekọ mo ho ye free ho a ebesa ba nanom ho na en nanom aba try enkomo no so na de omo waka kire no omo enso e de asom enonte ye kọ na mejemu ama kwame anane na kwame anane ene kotoko emrantie no enso so okay nti yenya aya coach Karim Zito ewa ha coach ebra so ba betia eyewura end of year and some na odi just support well omunya abotra mai yaguso eye ho adwuma bibia be okay nti eno aye coach Karim Zito nti Samuel Kwabia Asane kobo boku no ena omo nso ekọ no makọ akọtia yewura na omo ni yewura ababedi eye bronya no enso abomunti no ohwa coach Karim Zito ono ne technical team na fei captain Samba O'Neil ono nso ene ne team no ana omo adru ha omo nso ekọ na omo akọtia yewura ezanse Kwabia Asane kobo boku no eye Asane kọ hene dia so watena sina ojentia odi bronya Kwabia Asane kobo boku no entumi enyi omo ho enfim place ni nyina enso ewa ha omo eba betia yewura ohwe eye donzo ewa ha baba yaya ejinam place ni nyina Henry Kwame Ansu Mohammed Kamara Joseph Ablo Emmanuel Anchi Walid Nema Fuseni Abrante Feni Emmanuel Korte and afe captain Samba O'Neil and you nko uhu Aziz Haruna and so ewom Inu Safuseni Hamzata Patrick Esiedu place ni nyina Kwabia Asane koroko place ni nyina and so ewa ha omo eba betia to video na ekona nse obia eyi ni mpaboa egu ho ansa na omo aba betia eye Kwabia Asane koroko ehene coach Karim Zito na mua oni players no ekọ no makwakotia eyewura na bronya no omo nso ababe ma yewura fisiapa ewo ho nti coach Karim Zito and so edimnyo no nko the long serving team Mazua opanyina ye friend Isamadu and so ejina we coach Prince assistant coach ewom Sansuna Hamza assistant coach 1 and so ejina mu bi den and team sa players o maka ni nyina ekọ no makotia eyewura some players no omo nko ana nya akonya na apenkra and so ede omo etia eyewura entu ko no abodi Patrick Esiedu na edikan a ono akwakotia yewura player otoso no and so U17 player feno
Techi Anderson ono ana adru ne so say Philip Amo enso adru ne so ono so ekwakotia ekrobia sane korokobo ehene Sansona Johnson Opobekaya enno game akorokobo eno ono enenya second goal no edema Asante korokobo boko no Johnson Opon ono ena etia yewura abranti adru ne so no Seth Kojo ana ono so adru ne so a otia krobia sane koroko ehene enso ewo goalkeeper ye friend Benjamin Chum ana ono so etia koroko hina eno de etia de ho nsam no ema ewo menhia fikasiem enso ewo ha Lord Amoa entia ye friend no into the local blasters Lord Amoa enso etia kotoko hine sisi ameno kasa na pinka kwese wa IMC chairman ono ena introduce players no player edru ne so Peter Amidu Akwa no so edru ne so a ono so ekwakotia ekrobia sande koroko ehine ewo Joseph Amoa and also Edru Niswa and Apinka Edeno Etia Francis Aqua player of Fibetem United and ABC Akai Emma Krobia Sanagoroko Francis Aqua and also Edru Niswa and also Etia Koroko Hine El Zakaria Fuseni and also Edru Niswa ono Etia Ekrobia Asanagoroko Hine and so Musa Hamzata and also Etia Korokohina on our body was fefa and also Etia Krobia Sanagorokohina Yadia on some no Korokodalin boy Hubert Joe and I say Edru Niswa and also Etia Krobia Asanagorokohine and so Baba Yaya and also Kwakotia Krobia Sanagoroko and Yadia on some no Inusa Adams and also Edru Niswa and also Etia Krobia Sanagoroko and Saka Dauda and Edru Niswa and also Etia Kodoko ehene Aziz Haruna Dai goalkeeper and also Edru Niswa and also Etia Krobia Sanagoroko ehene Donzo Morfin Donzo and then also Etia Korokohina Yadia Honsam no Mount Otumfuo 104.7 check it live on YouTube Hilary of Samates and I join a club Yasango Kobo Kona, Hilary Adabo and so Etia Korokohene, Henry Kwame Ansu and I do the so also Etia Ayakrobia Asante Koroko and so Mohammed Kamara and also Menoka say Otia Ayakrobia Asante Korokohina Yadia Honsam no Mount our Pimso 104.7 they do the so Emmanuel Cote, ono, and also Edru Niswa, and also Ekotia Krobia Sanagoko, and Joseph Ablo, the defender. Joseph Ablo, Edru Niswa, and also Akotia Krobia Sanagoko, and so Emmanuel Entry, and Tay, and Abrante, Okoarea, and also Drew her, Obabetia, Krobia Sanagoko, and so Emmanuel Entry, ono, and a son of Matenja Simakoroko, Walid Fuseni Nema, and a nay, and also Anya Quenya, Obabetia, Ayakoroko, players no, the Ochatuano, Air Kotoko, captain, Samba in Dongani O'Neill. No, and a nay, Edru Niswa, no Sakwatia, a very coach Karim Zito, technical head, and also Edru Niswa, coach Karim Zito, and so a corner Quatia, or Duano, also any dim como, a can some at into coach Karim Zito, and so I also Eba, Prince Ousu, assistant coach one, and also Edru Niswa, and also Equacotia, Econocohine, and so head coach Ako, assistant coach one, Eko is say Hamza, obey and also Edru Niswa, and also Aquacoto for Fefa, Ocha, Ayakrobia, Sanagorocohine, and so why dear own Samno, Emma, Isa Amedu, a Bano Crobia, Sangokobo, or no, and the longest serving equipment officer, our Crobia, Sangokobo, Isa Amadu, Korokoro, or boy, Wako Abba, Asan Eba Yemu Jumanti, Isa Amadu, and also Drew her, and also Equatia Crobia, Sangokohine,
papa your friend Mr. Poku no and a kotoko accountant, the longest serving accountant ewo krobia sane koroko and also edu no baba a driver and so Emma krobia sane koroko and also edu no so and also ekwa kwachi anti technical team no and also edu omo so omo ekwa kwachi a krobia sane koroko me hu joba and so ewo ma and omo nyina eweko no makwa kwachi a krobia asante koroko ehene and so former Asante captain Amos Frimpong Olomo and a friend Olomo and so Edrua ono ekwa kochia koroko here and so coach can zito na any coach din komo and sana coach kochia yura coach now wanu go asem so a ka ache koroko supporters and they afina bewe and then I would just supporters no Yamin Shiro bia na obia Woma munti upon Yamin Mao awodi Omaso Amo awodi ni Yamin San Enfabi nka homa wo na afinum betu ye bebre se na be ya ye behwe ye kotoko nso ayi amaye coach mi uza o tia ohene no ohene ne wo di nkomo e asumsam de ebi wo ha betim ne ache o si bibie ni wo ye hamide e si da bi so okay obey shada afre na ye din kita ho na hade o se hade but abisa me se me yanya na metima ka abonte but ne yanya ne kese ne se bibie no me so bibie no na come say bibie cool players no my prep no updates one obi ne mo ba sana obi ne mo ko but omo ba yanya sisi anu betimi anya nje omo bodo na endo ase ye koe no bebre na omo suro online because na park ni nye but the nyame ase say yet me ashami no coach you was all the young players no blend yenim coach comes to say bano youth development there coach best going forward you be more youth players into the team you be more youth players because women they build the team no omo dey support the team no say team bia any youth no na nya team papa and yeah I say we are youth and that is my specialization area me means so say me dey akola betu kaka akra wo won say ono so be pen we all once nkola and then they are be pen for you know for the youth they are very very important to the team just say ye because every club in the world has a youth without the youth and ye coach your game match the 16 against Bechem United Nyame Adma Sunday supporters and then I'll catch you Mr. Omonya Abutre na sanete it goes up and down I feel you build team sometimes it take one season now we build the team depending on uni nipa na ye adwuma so obia ye pe entino obi betimet ehuni a wo kire sisi a ebi nso e take time and then we have different attitudes you see so kaka akra but butaina ye dey see enim say ye pese ye gi league no ye pese ye gi na cartoon de e da so ho a ye chesi but omo nya abutre emaye kaka akra ebe coach Yadasi. Coach Karim Zito, Krobia Sanoko coach. Samba O'Neill, Samba, tell the supporters something small, a Merry Christmas message to the supporters. Okay, I know Krobia Sanoko captain, Samba O'Neill, and also say I'm coming. Yeah, I said Samba, and so Bika and I supporters no. Now, I know area tell you no, and my Krobia Sanoko Bobo Kono, I got Cherry, area money and so Unzana players ni bini ne sese ebi ani age more any era SSNT editor major area kana area ma na afei one na nanom nkomodie no and so atwa so akoso me da say me ni akwa me ana ne Eugene host opim so sports show pramaso and yene no ekasa yi asu Asante students na omo so ha na omo ha de ye no be di nkomo ba ko me no bi na kakra omo so waka no omo ede ato yenim asu minim Samenka president Samenka na now we walk about opim sorry opim so TV so ni ana me jo so mo afin sha panso afen ko meto ye afin se sera bibia yi
da ho de kire ya hwefo amo ehwe yen wan na ye ne no e kasai mene ohene ba kwakwa sapon mene Asante Student Union I twa so friend asu akenta apia me kan university ho me na me president me wo ho sisia and who some more mention Kotokofie then mobe who say Mabwa Mohokama as a shop then a coso. Okay, and I Dakesiama Asanteman and we are singing a Sele Bruna or her name Asanteman and it's a Obetanasi. Tinua Munia by Babama or her social Afrishiapa, Bonibianim or Hilintina Yawahasi. 2025 say now we see a cano more as you for near Matis and Mako send a mammo. 2025 no and your man in our cool ye. Can not ya was just a baby and so say one wouldn't be a best say you about or him am I to me and your man in a name Yamia Duma next year 2026 Numa Pai did go see a bay anniversary and home your man so. 2025 the America say Yamia doing an anonymity Asu Asante Student Union Amstead for Ella Enormo Education Comoy Nana Dio Hana Masan Banasono a person mene okay St. Louis for so ewaha Asu St. Louis for and so ewaha Mammy Pacho down what they tray one in Ekasei. Pacho, a friend me fear Dakwa, me was St. Louis College of Education, but me was Asukuonim, I was St. Louis College of Education. Pacho, me just hema, I was Asukuonim. Mahun Sababashia, you are Kotakohene. Wafidis and as of Finch Japan, Ben, I walk catch Asanteman. Oh. Me catch the same young to name condemn. No mano. Yes, baby, oh yeah, very good. Yeah, and I am an official panso. I feel the same in the so thing. Kwema, yasaba hababechiano. Amen. Okay, into St. Louis College of Education, Asufo, and so Enom Akasano. My young Hessa and penny for us, Hono, Ebeka coaching como na almost so Kakra Omo Ewa Catreno, Omo Eddie Ato Yanim. Intino and penny for our Hano, my answer na Yane. Roman Asafono Kumase Catholic Archdiocese Archbishop Aodawano Nana Sofopon Justice Gabriel Yawanoche Ewaminchain Nana Sofopon Brunya Dawadaroma Emofin Shapa I think come to your minute. Namijiris Opumboko Minimum pipe or you know here. And then I will say, I finish a pansem. And then now walk at Asanteman area. Yamia Daroma, a Asundemua, Yaya, a sum and a pearl cathedral, Comase, Bompata, and the whole Sra, Yakupo Sra, every year, open so, or say to Abebio, and this Santeman, and the Ghana Menina. Asantehene, Jesus Christ here, Obeti any Atinano, na Asantehene, yes, Srema Yeura, or my penny, or my mumpedin for, and it nanum ni Ghana, Adisia, Yabaya, Yamani Tiawa, Asantehene Isra, near the Baye. And I had say, Yamisa Pinso, Radio Ni TV, Yamia Oyeja, any Oba, and no one condemn. Amen. Amen. Nana Sofopo, Ena, Ekasa, no, Gabriel Justice Anoche Nana okay Yabekoso na ya cheche enkomo na ya hwe empanifo a omonso so ewo eye apaiso na yenom ahwehwe enkomo New Patriotic Party PP Amanyoko no omo twofo pani lawyer Justin Frimpong Kodua JFK ena yabano emrane ma yene no twetwe nkomo na yenhwe 2025 2025
Sai ena obesi akano afa na afia hwe yakọ enimi ne o ema Asanteman honorable mo akwaba ema official pa Onyamejo so afrin kometu afrin se nya nyakopo adunya se hia yesa ebo nkomo. Amen. 2025 NPP sign na muse e faro niam atesen. Oh ene o hwa ba ya ba no ye nyina ye ba besom. Edikan ye da nyakopo ase. Se na de fefe yi mu oma afrin no akwa be awieye. Na ene ye nyina ya de sebi ni ti ene yeti baabi na watene edwam se ne nanamo yembra ne nase na yemfa ensa meto ne nsam na yenyina no yemfa aseda manyame enu tutiri pa ne ewa ha ene no ehye nya mayosem na emom sebi nyame ne yada nase se wode osedutu nyame kese aka ye ho ewa Asanteman mu ha na sebi Asanteman eye kese na ekonanim na afia sun ne yenyina yaba ne nkoa ne nanamo ne de hia mu nya yaba se ye mama ne tirinkwa na ye mama no nana mo ne yo ne adwuma a waye magana man ne Asanteman enu tutu ne o ha ntene de enya mayose nyame boa na me ba mu studio a ne yaka mayose be ne de nyame ne beda na se wo nkwa ne ahoden a ode ama ya de nyina Otumfuo Osei Tutu ene ma ye nyina ho na ye misa we no kre ni hwe ba bia wakwa akoduru na nso abre bia ye wura behia no ye hu se oba besom ene ne wo nkran hye ba bia wakwa akoduru still woda so ba ebesom e o menhia bi amayosem de beto ye kwam den so ba bia wafuruma efri ba bia ofri de untimi sesa ne mane nyeyi chamber ma ka se meja amayosem den so mintimi ka se meja Asantesem ebe se ya wo matum sebi bibia ni wa efe bibia ni wa ewawa se oba be sumo Osei Tutu na me kase de se ne yade a hia me pa de bia no me mama Asantesem hia me nti ene enne so masa ba me wo ha eye mo anwo wa sebi metimi ba ebe sumo menhia ene fa official pansem ema Asanteman wo mo hweye o mo tie yen we me fa afidi so na mama obi a oti opinso bia baby a station koduru eni Asanteman nyina efi ya de nyina so Otumfuo Osei Tutu ye na na matsan konya na na mama hene mo abrempo na na mahima mo na na mahima mo nyina eni se bi ya wa Asanteman nyina ye ka ho bi ena ma Asanteman ya Asanteman ye mo obi official pa na de ese Nyankopon afru no ho ne se o ma ye nkwa na o ma ye hoden na sebi nyame boa afia ebesie ba besim no de esi obi akoma so bia de esi Asantehene so de esi Asanteman so nyame ma no nkwa ewiye pe ewiya pa ema enyina afre so ye hye nkwa tenten so ema nana mu nyina mo Asanteman mu sebi penti asase enda hokwa sebi nana mu nti na na ama ye nyina so enya ba bi ye tenti ye hye kwa tenten na ya ma obi aso afisha pa ye da se ye JFK ena no etwetwe enkomoyi kane Kumase mayo enso so ewa ha ono so be message kakra ye bronya imo na oide ama Asanteman honorable me akwa ba pinso radio suni ya minia imo official panso afin kometu ye afichiche gire sa pombo ko de nyame na dom na mitumi gire se afichiche ne ya tinkwam na de obia pen na koma so de bia na nyame aya ama 2025 ya de kwa wi ye say na o se fa no ne mate say nyame ama ye nkwan de ne beda na se me fa brabo mu nsam so de a ye nyina ye nim de akwaso wo manum ye nyina ye nim de ye kata so a ye pese bebie so e de akire nkrofo de se do bia hu no no ye mfa nsa me da bia na ya na me ka se ma ban foforo bia ba ye ma ne mre afina so e fi next year ko no e ho ne be hu se de si aka ne pa Eda Serabo. This way Damasi. And Serabo Sampine, no. Senior journalist, Ewaha. And Chabia, Anna, Ori, and the PhD. Welcome to Kasa, your ultimate family destination. Shop everything you need
at our fully stocked supermarket. Choose from premium, freshly cut meats at our butchery. Enjoy warm bread from our bakery and taste delicious family prepared meals at our restaurant. And don't forget your espresso and shisha. And while you shop and dine, let your kids have fun in our safe, dedicated play zone. At Kasab, quality, convenience, and family comfort come together, all in one place. Kasab, quality, convenience, and family comfort. You can call us on 0244 630 300. Welcome to Kasab, your ultimate family destination. Shop everything you need at our fully stocked supermarket. Choose from premium, freshly cut meats at our butchery. Enjoy warm bread from our bakery and taste delicious family prepared meals at our restaurant. And don't forget your espresso and shisha. And while you shop and dine, let your kids have fun in our safe, dedicated play zone. At Kasab, quality, convenience, and family comfort come together, all in one place. Kasab, quality, convenience, and family comfort. You can call us on 0244 630 300. Welcome to Kasab, your ultimate family destination. Shop everything you need at our fully stocked supermarket. Choose from premium, freshly cut meats at our butchery. Enjoy warm bread from our bakery and taste delicious family prepared meals at our restaurant. And don't forget your espresso and shisha. And while you shop and dine, let your kids have fun in our safe, dedicated play zone. At Kasab, quality, convenience, and family comfort come together, all in one place. Kasab, quality, convenience, and family comfort. You can call us on 0244 630 300. And Osumi Yane Omanfo Ebachi and Como na Yatwaso Menele Kwabinacha Martin Ado Yadaso Menshia Ebresim Yabasanso Abatwa and Comonoso na Yade Diakosonina and so Ama Yane Yahefo Enina. And Omo ACFA and Nema FA. And until Yabakoso, na Yani Yura this year, Achache and Como, na they say no dear near Openya, Meneno Eberche and Comono. Aha, okay. Yura. I went for Bekasa. Say, I feel quite here, nothing. I went for Kasa. Not just say no money. Into Ira, Penny Bakoha, or Penny Wadaroma, over down one chair, Yahafunina. Adauma, Midiani Comunipadia, Wobafo, Fia Duchum. I'm a war Dum Concori.
I'm Otumfuo Osei Tutu Odauma. Yo, I feel Penonia Dunum. Moa Moya or Hene Awenfo. Son and Yamasity, I feel Obacano saying. The Quasemini, I feed the young Fana Honkonoso. Who said, Nanya Mamote. Yabre, Naso Nina Mono. Yadia Sidama Otumfuo Yankopon, near Nananum. He said, You Mayano, a broad drain into a so. O Maya, dear Omo Crya boy, who buying. Nadia Kenyan say, Yamia Yebi, or Ma Fena Betua Sumpiemu. Yadia Sidama Otumfuo Yankopon. Yanshay, ya quiet Nimono, and then I walk out, flipping near the Lucia. There's awesomeness. Yami walking in an say. I fit and Pim near the Onusia Beuramu. There's no Otumfuo Yankopon Bambo or my Ghana so. Asanteman so. Baby Asanteman go drobia. There's no Otumfuo Yankopon say. Omo Vibia Hobain. Yam Pebasa Basa or Manwemu. Yawu Otumfuo. Otumfuo Yankopon Sirano. No man a Huaden and Quatenten. Near Sere. Asantehene or Bebanso. Otumfuo Yankopon and Crackrano. The Brasone Raina. Yanina de Nigia Abose. Nedi Asuma Sante. Ama Asante Asante. When you are dear Mr. Otumfuo Yankopon. Near Nanumuinaho. What do you know? A from you come Nipadia Wo. Bafo Kofia Duchum. Concori. Yeah, that Moninas, Anantino, Yabacosona, Yani, Nananum, Acheche, and Como, Na, near almost so Ewakano, Omo, Eddie, Atso, Yanim, Yani, I have for Tiafonina, Anante, Yama, Yate for any Yadafonina, Aquaba, I was for yet I saw men share him fee. Nananum Atnasi, Yabacosa the Chincomo, na almost so fish upon some more catchano, almost at the Atia name. Nananuma free a brecum, and Yane almost Nana Daruma, over down when the actually Yahunana crab, Yanino Eka say. Nano be at a call out of me, for him. Now, Daruma, Yansha Afi, Aquaria, the crab and our catcher Asanteman. I can say that trade and pass, near than an anonymous Safi, or the extra, I may answer Bonibia, and Anumina, Bonivia and Cambia. They can say that an anonymous. Nana, Eda say, na Yantuaso, and call your name. Okay, the Mira and and Como na nano disem kakra wa my afi there na wo catch Asanteman opim so ready opim so TV nana mema afi shapa afi nko brama to ye nana ben ne ka se wadaroma bacho nana sa chiri hene nana mensa bonsu prof ti ene nana sa chiri hene ena e ka se oh, Helena, okay. Helena, what are my Afi Aquaria? Once a day now, catch Asanteman. Yeah, I say, Afi, you are so ma fina, I beg you, say, there are Kabum Kwani here. Yabama, Asanteman, a Kabum, Nayakasi, and Kwani here. Nana, Yeda say, okay, ma Yantuasoy, na Nananum Enkasa, Nana Wadaroba, Open So TV, Open So Radio, Memo Afin Shapa. Major so. Nana Jen from Pong, Benkum Fekutre, Kumasi Benkum Fekutre. Kumasi Benkum Fekuhene, Ana Fekutre, Nana Tafohene, Nana Ajen from Pong. Ena ereno ehye nana wadaroma afin pirenia de nunum yi ene makosan ewo aye Asanteman say na sifema edika ye de aseda ma be ma wotwe duampo nyame se ya so odin bebrebe enyina achi no wa ma Asanteman so ya tena ne ayete
na asoɔden na meka ade a yɛni a yɛnim sɛ ɛnyɛ ne nso ne yɛkɔ so ɛyɛ ebi ne deɛ ɛne galamsey a kyerɛ sɛ sika sɛ sie de ne kum yɛn no ɛno ɛne onyame wɔmfe yɛ bɔne nkyɛ yɛn ɛsrɛ no afempene ne aduonu nsia yɛbɛwura mu yi adesrɛ bɛn ɛna wɔsrɛ Twediampɔn sɛ ɔmfa no mo tafo ɛbɛnku Asanteman ɛdeɛ no adesrɛ na ɔdaroma ma adesrɛ deɛ dweyɛ baabi a asomdwoeɛ wɔ no mpontuo ɛtumi kɔ so baabi a asomdwoeɛ nniɛ no mpontuo ɛntumi nkɔ so ɛti yɛsrɛ Twediampɔn nyame wɔma yɛ asomdwoeɛ ɛwɔ Asanteman mu baabi a Ghana man mu nyinaa na yɛntumi mfa Ghana Twediampɔn nyame ahyehyɛ ama yɛn no ana yɛda ase pii ne mu ndi ase da yɛne Nana Tafohene ɛna ɛtwetwe nkɔmmɔ yi nananom wɔ ha deɛ yɛbɛkɔ so a ɛdede nkɔmmɔ nana wɔdaroma eburu mɛma wɔ afehyiapa nkɔmmɔtwe wɔdaroma da ho adi kyerɛ yɛne yɛahwɛfoɔ Otumfuo TV Otumfuo Radio yɛfrɛ me Nana Kwabena Nti a metɔ so mmienu abɔdɔmhene nana ne yɛnhwɛ afei wasɛm ne sɛn 2025 ahyɛseɛ ɛbɛsi sese a yɛde kɔ awieyɛ yi ɛsɛ nyame ayɛ bi ama yɛn yɛwura daroma biribiara da n'akwan mu biribiara yɛde ti yɛn so sɛ yɛbɛyɛ biara no yɛtumi ayɛ kakra yɛnwie deɛ ba megye di sɛ afe a yɛbɛsi mu nso Nyankopɔn bɛdom yɛn ahoɔden ne ho akadeɛ biara yɛbɛhia yɛtumi de adi dwuma asi yɛde so bebree ne yɛde adi ne nyinaa nana yɛda ase pii yɛbɛtoa so na nana wɔdaroma eburu Otumfuo Radio Otumfuo TV mɛma afehyiapa afei kɔmɛtwe nana bɛn na yɛne no ahyia yɛ TV so yi Nana Osei Fosu Adutwum Kwaso Hene Nana Dwaso Hene Kwaso yo Nana Kwaso Hene ne no ɛka sɛ nana yɛhwɛ 2025 ɛkɔ awieyɛ dɛn na wɔka fa yɛda Twediampɔn ne nananom ase sɛ ɛhyɛ afei ase a bɛdu saa berɛ yi yɛante atenkabɔne bia wɔhwɛ nyinaa so yɛwura Asantehene Santeman me kuro Kwaso me nkɔɔfoɔ nyinaa ma asomdwoeɛ ɛwɔ kuro no mu nyame ayɛ bebree nananom ayɛ bebree ama yɛ nti ɛda wo ma ase yɛkɔ yɛ no mu yi aka kakra bi ne awura afe foforɔ mu dɛn ne wade serɛ ma wo man Asanteman ne Ghana nyinaa made serɛ sɛ Twediampɔn ɔno adaroma ɔne nananom nsamanfoɔ ɔmmɔ Kwasoman nyinaa ho ban made hyia a wɔakyikyiri ne wɔn ɛbɛn nyinara wɔn a yɛ adwuma ne wɔn anyɛ adwuma wɔn a bɛbie adwuma wɔ me kurom nyame ɛmmɔ mo ho ban na Nyankopɔn ntɔ nsupa nwoma asase so na ɔmfrɛ nnipa mfiri akyikyiri na wɔn a nyame ato wɔn nsɛm mmra mɛbie adwuma wɔ Kwaso yɛwɔ nsase bebree hɔ a yɛde ma nkɔɔfoɔ sɛ obi wɔ pɛ sɛ wɔbɛbie school a training college nursing school akɔnya wɔ hɔ ɔba no ɔbɛto yɛ no yɛbɛtena ase ne yɛakyerɛ no deɛ ani gye ho no sɛ factory koraa na ɔpɛ sɛ wɔbɛbie a asase wɔ yɛbɛtumi de ama no sɛdeɛ ɛbɛyɛ a me kuromfoɔ bɛnya adwuma yɛ ma Asante afa ne ntoma pɛfira ama yɛ animuonyam hyɛ ama me Asantehene ne Asanteman nyinaa ne Ghana man nyinaa Nana Kwaso Hene ne yɛde no kasɛrɛ no yɛda ase pii yo nti wogo so a wohɛ Otumfuo Radio Otumfuo TV yɛwɔ menhyia kɔtɔkɔfie na nananom ɛwɔ ha yɛne ɔmo ɛtwetwe nkɔmmɔ na kakra ɔmo nso waka no ɔmo ɛde ato yɛne yɛahwɛfoɔ ne yɛtiefoɔ nyinaa anim nana wɔdaroma eburu Otumfuo Radio Otumfuo TV mɛma afenhyia pa afen nkɔmmɔ 2 years nana bɛhyia ɔhene bɛadu brade ɔtɔ so mmienu Asantehene ba meyɛ boamahene boaman ɛhene no nti ɔhene ba yɛnhwɛ afi sɛn na nneɛma si kɔɛ wofa no sɛ ahyɛseɛ bɛsi sɛsɛ afi deɛ yɛde Onyankopɔn ase sɛde mfiti aseɛ ne na wieyɛ biribi a bɛsi yɛde yɛsi yɛnso yɛde Otumfuo Nyankopɔn ase sɛ ɔmena to yɛ asomdwoeɛ mu
ne yɛnte atenkabɔ ne biara. Yɛnhwɛ asɛm na wɔka kyerɛ Asanteman a wobro afinhyia pansɛm 2026 kyerɛ ɛn. Asɛm a mesrɛ ma Asanteman ne sɛ yɛhia Asanteman kɔ soɔ sɛ Asanteman bɛtu mpɔn na afra sɛ yɛnim sɛ atwam na deɛ bɛbɛ yi ɛnyɛ nkonimdie ne nkɔsoɔ yɛ so yɛbɛde Otumfuo so akye ase wɔn hyehyɛ pa a wɔyɛ n'afra sɛ na afei so yɛnim sɛ ne bɛyɛ de twam yɛde Otumfuo ase yɛde Asanteman ase. Ne ba ɛna yɛde no ɛtwetwe nkɔmmɔ no yɛda so a wɔmanhyia ɛyɛ kɔtɔkɔfie yɛwɔ so a yɛde dwumadi no ɛbrɛ wɔ ɛwɔ ɛyɛ kɔtɔkɔfie ha mɛka kyerɛ wo sɛ afe no ɛkɔ weyɛ sɛ yi a yɛwura tena ase na ɔtena ase nso a akwan ɛma n'adehyeɛ ɛbɛhyia no ɛma n'afinhyia pa na wɔhyira wɔn ɛde awura afe foforɔ a wɔbɛsi mu no emu ɛno ara na egu so a yɛde ho dwumadie ɛbrɛ wɔ yi ɛwɔ Otumfuo radio Otumfuo TV live ɛwɔ Facebook ɛno nti bra like page no hyɛ na wo nua nso enya bi ɛnhwɛ na wɔn nyinaa ehunu nea ɛkɔ so ɛwɔ manhyia kɔtɔkɔfie ɛno nti ɛno a yɛde ɛbrɛ wɔ no sɛ yɛbɛkɔ so na yɛasom Asanteman ɛnɛ awia yi ɛwɔ ɛyɛ kɔtɔkɔfie aha.
ya na ebo adwene ne ntiase so ye si so etia sandu town na ne me ne wo ho ba na nya kese sei se de mo peja akoso pa abespa ke ya na ne nyina etie ba na ha kwa ba na yuso ana uso so beba ha eti ba na de enkwanya abamu a obi a timi wura mu ba do ya di show do nya di show ba sini onye ni nyina obi a ti ba be chia wura eti afere ne kope mu ana ye hwe se nyame ama na asu ye ya be chia wura that is a boni bi ani me na die de boni bi ani le fi na iko so no e je on to me afi nyina no ofa no me ya de ba wura mu yesusu ya yesusu papa nko na ema ne bremu na ebo ne dia on to ni pafo bronsa child ya na na da se ene na oti awre ti krom hene e na edwetwe enkombo no se yewura ne chi aso akasa aye afito eno ntino ye behe na ka onum ato aso eho ama ye abra ode ehode enso ebo yewura no ti ade a ye beto aso na ne empanyimfa hodo a omo atnase enso so atwetwe enkommo na ye beto aso okay entino mayande ma yehwe yewura ne nkoso onom atnase ide kakra omo waka no omo ede ato yanim ma wo se zongo nkoso ne wa ha na yewura ne nkoso hene okay yo barakase hene mum aha barakase nana barakase atas nana wadaro me bro me mo afisha na abi abakode afi akwa wiye anisa wadaro ma asembe na waka kire Asanteman edika de ochedi ampo nyame ase asde di ho de mayora Otumfuo Asantehene Otumfuo Osei Tutu II adaro ma na ye di na yo be nti afi ya yesre ya sumdwe nkabo mu ele bia koyo esre so obi anfa dwumaden emfa nkora afi ade bi simu no na obe bia no eno na obetwa twedi amponti eni se no manyi na be na baraka se say then na work ye koya ni mu yi oh asamba akope na medika ya kano de nkabo mu bia koyo eni nsi oye ya ebeye chia me manfo nyina barakase man nyina chia ofra nso a osua moma ene ne mrewafo se nra me ni omu nyina ka bo me bro nya no se so twedi ampon sa afia e be simu nso o ma lo ma nyina ne problem chia o be ana ira ase okay ente yane na barakat ene kasa ye mayan toso na daruma Otumfuo TV, Otumfuo Radio, ye mo fisha pa. Whatever ma da hondi. Lana ai lokas. Nana inka. Na yeshe afi enema kose. Wasam apansembe ena o ma ya hefole atifo. Kese makase afi enoma koyi o se aje bia ni boni mu no ya fasi da menya o won kwaje asida ne de menya se koyi se akoyi ne de menya enoma se tia se won kwaje enoma koyi amai on this radio they two trade upon 2026 and then I was every trade upon ama Asanteman and Ghana mai ya mesre efro Otumfuo nyakopo samia mena na akotokonyene woman kwatente sabi niti ena me amwaye miti baby enukre me ameba usu panyi enya me ni na wo no iti edika
time Mr. Quatente de Mamana, the Master Quatente, Edia Mammy Mano, Yamia Blankesi, appeared. The Master Quatente, Edia Mamma Casasso, the Master Quatente, Edia Ma, Masai Funina, Masai Abrimbo Funina, say a fair baby Simon, a year 2026. Say this is a show of you, San and Quaku, Japia Babu, a Yabutre, and a 2 1 year, and a good round 2026. And that's a P. Ente Yane Nanam Goswa, Yacho Como, Zongo Goswahine, Ewaha, Saraki, Memo Fish. I think come to your boko. Now, Pumbako, Yamiadom. I feel quite a year. Say now, Sika, then I walk out Asanteman 2025 year, yet a query. Asida Adima, Yame, and the Ubia, Yako, Afrumu, where they are saying, Emanyame. The grass with the Asama Yura, and that's Eddie Mano. Yes, Yako enemy. And I have one by our Yamil said, Ministers, no, I don't know by but we were so a fee, say we go that I don't know. Two for the massy. And I came on every chairman, whatever NDC. I was by a mobile you do. I said I want to so bag it. I want to so like I know. And I want to go to Manchester, so Adaka and Tina Panoso, Adaka and Mulu, Adaka and Sa Mok. Sabi adaka enum ana champagne adaka bako ana whiskey so pentun sia wine pentum yensa snap pentun sia odwampa otwadua madam ebru Otumfuo bomade wachame bomade wakashi bomade ana nko bomade said the regional minister on the NDC regional chairman any came penifo said the more official pa so because abon paya ma wo mo na fi asimi wado mebru ofutu no ba ko manim e bibia wie peyo o mo sa seda sabode da o tu for them ase Omi Empire Regional Minister one na pamfo ya Empire one no man Yampre Regional Minister on in Abamfwe. Adobafo. Obviously, one
womo na fia so said the woman was here no on by your grandpa or children that it was saying no on that say blue a monga I'm going to ask for you are not here you are the baby that now Festive Arbe brew and I just so much why Arbe brew said it na pranko him or see what down me brew one or good time one people some rebu one no see or brass be brewing there and yet obaya what down me brew nensa pen to me and sa and brandy no wine and I don't brew for our pot to in na pranko him or see on the asida and or the daw as I know by you do I know no so I don't brew or that's it I don't know to what brand no one o don be man nti ne de ye baaya na ne bro ya de na ye de man ne ya man etinkwa na nyansa ene odo a owo mo obibia no yakopon e man bi nka no pinfa hwe Asanteman ne bi nka o man ni na o official pansem a wo ma Asanteman enim se oba begina mampani ene mo mpanyifo nyina na mo e de na mo kama e kire Asanteman especially ye wura 2026 mo asoma ye beka ne se bo sha ye de ma Asanteman no ya sha se a ye guso eye ye beka ne se ento se afi enko awie na fufuro nsamra no bo hye no ye betumi aye ama oman na afa ne tuma pepe fra na Asante so afa ne tuma pepe fra wo hwe aba Asante edema NDC a ebi nyede incident sa gidie na omanya ewoye mu no ese yeso tumi ye adwuma sine be ya emfie na no du na ye san akoto aba emma abato no enye den mai but ye be ma obi bia afisiapa ne aka se oman no ye be ni ye hwe enne bronya ukokroma unya enan kra na wodi anante enyoma aba ye bestre ye ma me no mo tonyoma no odo mo so tumi de tete nyoma so emma ehiafo nya bi etoye no ye beda omu ina ase. Okay, inti Chairman Augustus Nana Akwesi ena no etwetwe enkomo no ena one regional minister omo ebigina His Excellency John Dramani Mahama Nemo ewo ene dwumadi ase ye beto aso ne nananom atwa ye twetwe no so omo atena se de omo so waka ekira ene Ghana man no na omo ede ama yene yahwefo ne yatifo nana wadaru mebru Otumfuo TV Otumfuo Radio memo official pa ajusu bru nana wapumba kode boko nyamiada roma wadaruma da ho de kire ne yahwefo ne yatifo wane ne na ehie one nana mamfoman hene nana kwakuku ama otoso mienu pia yamfo manfo mesre manfo mahene nana kwaku Kuam out of Sumino. Nana Yenche 2025 any makosen. Oh, Boko, why? And the sem now will catch Mount for mine or Finch upon Semben our Maomo, and then I will come over Asanteman. Yo, American Asanteman answer it will be a rap in Japan. Yes, Yami in Shira, I'm a Kotokine. He said, Onuna. What 3 ama
nda nyina kwasida ba ye okuda ba ye ni nyina ba bedi no ha ya bibia akwoso ye ti nyame nto ne nkwam omo ne kwantenten no onhwe Asanteman so ye mfama ye mikro manfo so mo mu nyina finhia pa awrade nka omo onhira obia serbeya afi beko asamba abisa ye ho wasonwie mu nana medase manfo manhene nana kwaku kwam a otoso mienu ena yene no akasei nananom atunase yedi kan aka chiro dada yebekoso ene omatwetwe nkomo na afisha pansem a omo ema Asanteman no omo eliato yenim nana wadaru mebro Otumfuo TV Otumfuo Radio memo afisha pa odo mebro do Cameroon no oso obetia obayal boma de obetia no mfado as wadaru madan ho de kire ne ho na ehie ya frame nana owusu ampe a metoso mensa obogu manhene okay enti nana bogu manhene ena ene kase nana afi obeka no sen 2025 afi de ebe ya ba infi ya ba besua no ma bebre ya wa hasi nti meka se afi de kakakra ekoyi afisha pansem ben na woma bogumanfo Asanteman Ghana man ma bifia pansem am woman se ma obia afisha pa especially me manfo boguman me wish you all Merry Christmas. Na me kase omo afia ye kusimi odoman kuma echade a bibia bogu bibia bekoso poko bibia bekoso totin nana yedas Asante achimbogu manhene ena yene no etwetwe enkomoyi ewo Otumfuo 104.7 menshia kotokofie ena ogoso a ohwei ni nyina no eye yewura shia onene manfo shia age aye afisha pansem etwato na wo hira won na ode akura afimpino ne aduonu ensia mu nananom eda so wa haide yebekọ nchen na omo nso kakra omo waka no omo ede ato yanim nana wadaru mebru Otumfuo TV so ne mema afisha pa okay enti yewura ni suman kwa hene ena ewa hai aye bafo ena ene no ehia yi nana wadaru ma ema afisha pa afinkoma twa ne tinkwam na bibie koso ena se nana yenhwe 2025 ene makosen ene de wo hwemu a ewiase nyina ayeden nanso wo hwe ahennie ne ahensem de a ne ko ne yewura da woro ade ma atota da kwam ene yenhwe wo ye yewura sofo panyin de 2026 ya ye kwa kowura mu ede na wo kan de na ye hwe ni mu ye hwe ni mu ne se yewura opamamre epamane de messe na nanu nyina ne se ye ma ya manne ne amamre ehia ye ohine bi wo kuro bi so kuro kira brechiri wontime kan wasam kuro kiri breko wontime kan wasam nso so ayentim ne nyina de mesere se nanu nyina kentim pram ne ya mamre ne amane no enyina se de na tete osite no na ye de jawade de asoawo ahenie kosibo ne kwa bato ahenie enti aban so waji ahemfotumi akate aso no onfo ya de maye na ye ne manfo ti na ye mre omudi so no ye ni so na ne ese aban kura ko wahene ko hye obi a waze be para me kro yen ne kwa e bada bai sana Asante ikuru dada nti na amanfo so nya adwe se yibeti de na no moka ne ya di mra so ebuo ni ade ma ohene na kan ne wuti ofi ani mu na ohene twam a obeso de gira ho ene sarete ya anya ne sa ebekuta hwirihwiri ahene de efiri tete
no nyakoba kura bo wiase no kinso no no ya yenkwa the book is ado ya yenkwa kinso no ya yenkwa na nanom ti ene mo ba bodo nti hima se na nanom tumi no ye ba de jira ne ho se titi obika titi obikire piao yewura ne sofo panyin no baafo kugye wasu ena ene no atwetwe enkomo yi eno nti dwumadie no de ekoso enya senketwa ewo yewura na tena ye watena se ne nananom egoso emana fenhyapa na waje ne nsam nhyira na ode akwa afi ewura afidam se ne be ya afi a ebesimo no ne nyina bekoso aye nhyira ama Asanteman ene omanfo nyina eno nti yensoso ye wa haidie ade a ye bekoso na ye ne nananom atwetwe enkomo na de omo ewo ka kire ye no omo ede ato ye ne yahwefo ensoso enim na ma menko manim kakra menko nana ho yo na mene na entwa enkomo iso anya hwe kitwe bia okay entino se sabi panyi dware wia ne nsuasa eno nti sabo panyi akasa wie de on twa esubio na yebeko yanim yene nananom a ewo ye aha enso komo ye hunu se manfo ebito so ewofia ha a omo ebema yewura afinhyapa omo nsoso kakra omo ewo kano omo edebeto yene yahefo ene yetifo so enim na omo nsaka bebi achre Kotoko-hene entino Safe na ado afidie no ato ha Welcome to Kasab, your ultimate family destination. Shop everything you need at our fully stocked supermarket. Choose from premium, freshly cut meats at our butchery. Enjoy warm bread from our bakery and taste delicious family prepared meals at our restaurant. And don't forget your espresso and shisha. And while you shop and dine, let your kids have fun in our safe, dedicated play zone. At Kasab, quality, convenience, and family comfort come together, all in one place. Kasab, quality, convenience, and family comfort. You can call us on 0244 630 300. Welcome to Kasab, your ultimate family destination. Shop everything you need at our fully stocked supermarket. Choose from premium, freshly cut meats at our butchery. Enjoy warm bread from our bakery and taste delicious family prepared meals at our restaurant. And don't forget your espresso and shisha. And while you shop and dine, let your kids have fun in our safe, dedicated play zone. At Kasab, quality, convenience, and family comfort come together, all in one place. Kasab, quality, convenience, and family comfort. You can call us on 0244 630 300. Welcome to Kasab, your ultimate family destination. Shop everything you need at our fully stocked supermarket. Choose from premium, freshly cut meats at our butchery. Enjoy warm bread from our bakery and taste delicious family prepared meals at our restaurant. And don't forget your espresso and shisha. And while you shop and dine, let your kids have fun in our safe, dedicated play zone. At Kasab, quality, convenience, and family comfort come together, all in one place. Kasab, quality, convenience, and family comfort. You can call us on 0244 630 300. Atanasi we dey twa to kra wa afimu official pansem ne sen yenye yanka bomu se ya edo ani abochire na wose nya ya dey tenase sum Asanteman me dey meka kakra bi edo yankopon yense na yekofo nsamanfo omu nyina ma edo abochire na entimi fansum yewura elase enti nanano madehye ena yene omo etwe enkomo yi yebe koso na
say ahua omonso so abai yene ebinom enso akasa na kakra omo ewo ka kire ye no omo ede ato yene yahefo ene yatifo nyina enso enim nananom atenasi yura na deshe ne yerenom atenasi enti yebeko omo nchen na ene wafinsha pansema owo ema wonwura no omo ede ato yanim. Okay, mame nhyase ewa ha na nana wadaroma ema ofisha pa opinso TV suni afen komatu ya sundwem na wapumbo kode na wadaroma nana benene na ehye midin do ahe adusroko pa ko boyere ba ko pe no size yo eti nana ne yenhwe ura tenase afisha pansem be na wo ma no ne kotoko hene de ka se ka na sema ade bechi na waye bebre na ye titru ye na ye na yire no no waye bebre na amaye nti na ye eye bronya ye sabe ma no afrisha pai de na yire nom titru ne me pa akoso ene na ehia ahema oni ha wotia ne na echi kakra na da roman ye nyina ye panyin no enti ohenhene hia ahene baabi a obia ye ma opia onyankopon nhira no na ato ye wura ye ka che ye wura sa ye don bebre ye mena frishia pa afise se ne nyina ye tiase ni ano afrishia sa de do aya ma ye hu ye nya che ye beje bronya ade o enu bi akwahomo de be ma ni bronya ade no ye de koton kokko ye de koton mu enti e ka kire nyankopon se asante kotoko hene de sikadwa yi na ma ye nyankopon on hire ne bebre ye de ye do no firi akoma mu nyina yo pa koso ohene yere ene no etwetwe nkomo no na last ohene yere sempen so ha na na wadaroma emo ofisha pa na apombo kode wadaroma ne na na wadaroma ene kan ibe kire urai watenase afiko awiye den na woka bana fisha pa misre kwantete ma no misre nyame bambo ma no misre erade se bebi odi ne na besi bia ewu nyankopon fa won che no favor na onu nyankopon de ma na wiase nyina so mu no erade ma ne nye tire de bia mo ma na nye de o ma ne favor kese biem na amuno so atra Ghana de but sila no de aka ne nyina no emeka ye nyina ye ho erade nka na tamfo nyina nsa ne na ase afisa se ne nyina aka bom de ase da me na nanom ne yehu a yenso yeda ase enti okay okay nana wadaroma udin no onyere akosua echa sempe a metoso mienu anantahema me sai sasahema me chia sasafo nyina ene kan bi kire sasafo yi ansa na yakọ sasafo me chia o nyina abronya die me si minimi wura bedi entimentimi ama sasa o mo hwe manim new year de emwafo ne party se de tebe beba so ara yeda se ohene yere sempe no sasahema ena ere no etwetwe enkomo tiawei yebekoso yebekoso na yene won edede enkomo na kakra omo nso ewo kano na omo ede ato ya nim ohene yere nom nyina ena ne osisi ho fefe kama na omo ede amaenti no ne ehwe nyina no eye ohene yere nom nko a se ne wasi afa wo ho ne no nya senketwa ene yura eni baji papa nya senketwa sanse se de omo esia form ho ne no enya senketo no nti yera so be nhia kotokofie enhyiamu atwa to yura ne nananom ehia ena etwagu ewo Pimso TV Pimso radio yo menhia kotokofie ebia na wontimi amma ha na wo hwe ne like page no share na onuanom nyina hwe no mo hu asante amamre ne amane aha yura tenase ne wo hia ne manfo a sede esitie aha enya senketo akra ena eye nigida enti afade no eye stronko ena ye bronya da afade no eye stronko ye di bronya na di ni yi ankasa eno nti
And I was for you go so I lay or son of bro, Elman Shiaka coffee, you ran in anonum, you go so I watch Yano fe, come, and ya can't show myself or Henry Swat Nasi, our mom, Eba Abechia, Ura, and Ewie, and until the ocean in Anom, Efremen Shia, I fear a year of him so TV, of him so radio, and Yade Sergeant Medi, and so Ebamway. Adome brew whiskey. I hold one in sound. Adome brew. Tare. So the more office shapa. Adoma. To so that's it. Bra. Enti enche bia ena eye nyonkro enso ekokochia sika nyonkro nana do ane ne ma nana memo fishapa afen kom so okay enti yo enti nana do wa mankwati a wone ne masika nyonkro ye kwa okay enti omo achewi enche bia ahenyerefo enso bekwa akochia eura omo ama omo so onom eba abechia eura binom goso omo so edi santinu mu a omo echia kotokohene na chese omo wie ya no ahenyere enso eba na omo abechia wonwura ama no afishiapa na onom edin kitahutiawa na afedwumedie no enso so atwa so ne ohe nyina no efrimenhia kotokofie ade a yewura na setena itwato enedai ena ode ema anase yede ebramo no enti sede wohunu no ahenyere no ma mekaye no onoma fam ho fe kama wotemi sampa asante amamre asante amane efe akono na ahomekanka sa ewom enti omo kwa akochia wonwura na amano afinshiapa enya sanketo akra enti no omo nyina ena asori omo eko akochia no sa pepepe enti nana wadaroma ohenyere be na de na hie nana sehema nana se ohenyere yo nana de na wokochia ura ene ye bronyada de me kan chiri se me ura de wa ma Asanteman ya krabehwe ama na kagana man dana se pa na ahenyerefo wa me ho ye fe bibia ni a wo boa yen ye sikasem se de be ya ye ho be ye fe wa boa yen Otumfuo Osei Tutu II Mama Asanteman ya krabehwe amana kagana man yeda se nana wadaroma nana sokoban nana ohenere ya mo afishapa kometu ya sundwem ene de echenda na sede mo sia fa mo hui enkranhya no ne sen de na hyemu nkran ya enne mo fa mo hu sei ewo me obabanhyae me kwa de me sheda fam je se me wo yem me hina afrim enti na me maye brown ke ne bronya de o se ka me fa me pa ma me we hu se hwe na o hwe me nti ma fa me ho be che ne bronya be but eye ni nti na me de ama me we ye ma ye we afishiapa ye ma no kwatenten ye se nyankopon bambo ma no one na Asanteman de ni ye we nti ne ye ti baabi enti ene 25th ye be ma ye wura kwa ye be ma no afishiapa ya ma ya se afisa se komba no na nyankopon ayo ena melo adwasa Adome brew afia so no be chia wo no tumfo de wase
Osman Kwahene so ena ne wakwakochia irama ayena yekama kama maentwa enkomono so nana wadaroma ohane ne no ehie Nana Braja Tiabutu ohene yere kromo ase nana sede waziafa hui nkranhya no sen wokochia urade asem na woka kire no Yesre nyame pamma no yede nyame ase sawama 25 akwa abeto ye ne nyina enkwatenten ne ahoden ane yede ma yewura yo nana yeda sipi ma yento asoi na nana wadaro mebru ye mo afinhya pa afenko meto ye afisa me ne yetenkwa ahoden wudin ye frame ohene yire ni wa fra ko metu apem the second anso abodom I don't know. Ene na wo extra eura ene dey medase ya me kakakra ama yewura nse me bana fish apa na yesra osu nshira de mano na ne yesra nyame pa mawo na se tutu yesra nyame amawo Kwana ne mai wono na se tutu ane ma preno kasa pre kwana ma preno amampinie yesre nyame amawo etia na bakonso pia se de omo ekochia eura se de wakana ni eura ne ire no mon ni line so nche mon ni asante mu nche enti afre omo omo ekwa akochia na mpacho udin no biem na Bebato ya frame na neni wa afra kumetu ya pem ohene yire manso abodom manso abodom ohenire nana wadaroma emo fisha paw afenko metu ya na pombo kode ya mi adaroma nana be ne ne hye ohene yire echa sika futro da ban new site Mohammed da ban new site ohene yire sika futro wadaroma eden na wo ka kire yura ene den mana fisha pa ti yekochi antino ntumi nkasa kese okay enti omo ena eko akochia no ade a yura na yerenom ena eko akochia no afinso ye nadakoso wada mebru de won se bikwa wona wade sebi so ahwe no school mu bi bia mu se be na wona professor so baya wada mebru champagne na ensan so nkokura isada kam wada mebru obo amade na wa chame bo amade o hinko bo amade o ka bo amade wada mebru do ka se nyame pa na o se ma o the transfer Asanteman Ghana man do I dey eso o that's it of Kodira in Israel. ahenyerenom ena echia eura no na fefefe enne sene osiafa ho no enya sanketo akra otemi se owo ni jiemu ankasa enti sabepe ena ekoso ewo media kotokofie ha enne aha eye nika aha eye nije aha aya serie enko a isanse eye brunya ayura atnasia ni nananom adehye amanhene abrempon edikrofo ehenkwa ene asonfo wonyina ahenyerenom onom nyina eba abechia no na wamano eye afishiapa na afi waje ne nsem enhyira ewo ansa na afi mpo akọ ewiye enti yenso ye wo ha ye de osom no na se ye di ho ye ayaw amamo na monso mahunu ne ekoso ewo menhia kotokofie dwumadi no de ekoso anisa ekoso ahenyerenom iguso echia yura motese ye ne binom etwetwe enkommo
a ɔmo afinhyia pansɛm ɔmo de ato yɛahwɛfoɔ ne yɛtiefoɔ nyinaa nso anim. Asetena yi mu no ahemfo bebree amanhene wɔ mu, abrempɔn wɔ mu, yɛ fiko ahodoɔ no wɔn nyinaa dodoɔ no a nso wɔ ha. Ɛno ɛda nkyɛn a sɛdeɛ maka no yiwura n'akyeame ɔnom nso wɔ ha. Ɛna afei nso no ɛyɛ ahema ahodoɔ, amanhema ne adikurohema ɔnom nyinaa dodoɔ no nso ɛwɔ efie ha a yɛde asetena yi mu dwumadie nso so ɛbrɛ mo ɛwɔ Opimso 104.7. Yɛ live on Facebook ɛyɛ Opimso TV. Ɛno nso wobɛtumi abɛka yɛ ho na dwumadie no a yɛdi no wɔn nso so wabɛnya emu kyɛfa ɛwɔ ɛyɛ yɛfidi kɛseɛ so. Nti no sɛ wonya nhyɛ link na mesrɛw click on the share button no na also so fa wadwenkyerɛ to aseɛ asante mmerɛ ne amanneɛ nko a ɛna yɛde ɛbrɛ mu yi. So Bantamahene Bafo Osu Amankwetia watena se ebeko ne nkyɛn na finsha pansem kakra afi owo no ode ama yene yahefo mamene kan kɔ amachibare na mene amachibare hene ɛkɔ twenkomo na wadaro mebru Opimso TV Opimso radio me mo finsha pa afem ko batu nyina Wadaroma ye ji afisha pansem afi enema tesen yo mechia matiefo nyina de menima se afi akwa ba beto ye de se yo anyo yedikan ye na se e matwedi ampo na de toso yada yiwura ase Otumfuo ase so no nti na yeti baabi afi so wohwe de ekosu ya ye ba ya ho denden dia na so tun se nyankopon ne edi ne ye anti ahode ho ne de bibia ye ye aka akra bi na afi akɔweye ne yesi fufurum adesrɛ bɛn na wo srɛ firi twedi ampon ho ama ye wura Asanteman wo manfo ene Ghana nyinaa yo de di kan de as adesɛ de sɛ twedi ampon nyankopon sɛ ɔma iwura enkwatenten efi sɛ wo hwɛ a ɔma ahene ayɛ fɛ ɔma ahene ayɛ krabehwɛ ɛno nti obi te baabi a no ɔto dwade was ade no ɔma ade na ayɛ fɛfɛɛfɛ nti obiara pema yɛ de abewura nti obi obewura mu bi afiri sɛ ɔno so ɛso nti ɔte baabi a no ɔka deɛ ɛni kwan sɛ ɔyɛ de wɔka ne nyinaa yɛwura ana ama ahene ayɛ ahene nti de bɛsɛ ne sɛ nyankopɔn ɛma no kwatenten ɔma na adom no ɛnyɛ kɛse no ma no ne benu bi sɛ wisdom nyansa no ɛmro deɛ nabotre wohwɛ yɛwura wo nabotre a wɔde ka asɛm wɔto no bɔ ase yɛdi asɛm kora wɔto no bɔ ase ɛhwehwɛ asɛm no kɔ akyiri paa nti ne nyinaa yɛde ade sɛ deɛ ɛyɛ baako pɛ sɛ nyankopɔn bɛma no kwatenten woma ne nyini kyɛ wɔso wɔ nkwa a wowɔ ade nyinaa ba wo ne nkwa a
na wo de ti ade de be musuo ne esan de ese Nyankopɔn sɛ nyame nyini film no mmɔ no ban e ma no kwatente na yɛda ase pii yesu da ma se afinso nti yɛne amache bare hene na na eduja mfi na jedu kumani yɛda ase yes kumanyini no first ana amanfo ewiewia ɛyɛ mu de kumanyini no mu nte ase kumanyini no Otumfuo kyɛ yɛ mi na me kun ani mu nte ase to bia so sɛ yɛ fɛ no kumanyini wo nya kumanyini mi ne yo ti nana jedu kumani amache bare hene ena ene no edwetwe enkombo yi mira wadaro mebru okay nana o ye ko ntina me pese Adarma na adoma nsi anamu enti yeguso yene nananom edidin komon kakra ewo kotokofie ha sesei edru se Otumfuo akrachefo omonso ekokochia no House of Chiefs omo emo adwumayefo Kumasi Traditional Council omo registrar ena akochia yura no wo wie pe na kyerɛ Ashanti Regional House of Chiefs registrar ononso ena ode ensa eto yura nsayem na wama na finshapa no no pepepe ena ekoso menhia kotokofie ha afi oni aka no nyina no ebo wo mu ase na wachia yura okay enti omonso kwa akochia yura na ode ensa ato ensayem live Opimso TV Opimso Radio na masrese obaya onso share link no na onua enso enyabi na onhwe na wo hunu amamre Otumfuo demase onso akochia yura awie na wamano afinshapa adwumayefo nkae no ebo mu ase ama yura na afi no omonso so akotena se kama enti Santene monso no me hu se Niger for Tuareg for no omonso so edim kama omonso ebechia abromam obapani wase nebronya watena se obaya abroni sapantu whisky fantu obuamu ade wachiame obuamu ade de ode bechia ono nebro Otumfuo dase penny ena wachia ewie no okay enti afi ena Tuareg for no omonso so edru omoso omo bese bibi achre krobia sante kotokohene na yatwaso enti ena wohuno ewo screen no so no onom ene yura chiame edinkita hona sentia omo ha no omo ononso ediato yuranim ama ononso atibi enti ena ohu ewo TV no so no Adaroma Tuareg pena osina nemu sabe Asanteman ha onana osi afia no ohia wontimi ntina obemu afinshiapa na oso otia ne na achi ena okonya afidie yi camera afidie atwa ekọ achiripa bese kwansini baako ena Mike nkasamu no se ekọ achiripa nti wato bi so Adaroma de ba no de abeboa ama obambo emu ayeden Adaroma se de o se nebru Motorola Adaroma nsu adaka nso edu eka ho achire no abehye why
nti ya mo kyerɛ na ne nko no akɔkyerɛ nse de sie no why bo mu ase kɔna yɛwura nhyira Adarma o mama ira so oni mama ira o so odumu ba no hira o mebru omura ena onum aba obema yura finshapa na o hira won ewo enne dwumadie emu enti eno ena ohuni ewo eye Otumfuo TV Otumfuo Radio no yego so a yede dwumadi ebro e o menhia kotokofie na kyerese enne eye enhyiamu atwato ayewura enne ne manfo ehia na ewo brunyan mu oya na kyerese afi no ekɔ ya ne sana sempo Asanteman krade afi no abawie ya no eno ene dwumadi a yede ebremo ana yede somo ewo Otumfuo TV Otumfuo Radio yebekoso na empanyifo a omo ha yene ebinom atwetwe enkomo ewo dwumadie enso emu Adarma wa pachi number 1 hene afi etwa mu ne mu odin oprai nenso mpa bopanti ene wa sorry ene bro nya watena se a oso Adarma ontimi nhwe obaya okura ne nsem hampers ahodo yi eye nan ubo mu ade de odi be cha on ne bro Otumfuo das down Tuareg for one hina ewa Asanteman omo ebechi ayura ubo mu ade achiame ubo mu ade ena hinkwa ebo mu ade so de duya si ehima wose ndebru mbuya se hine ene maame so de mu se ndebru Otumfuo de mu ase mapumba kode da sefa ya da nyamia sefa eva cho wudin nyina aboma ya hwefo ne NTV Muhammad Abubakar me chief Tuareg Tamashak for omo Ashantereje nyina me na me da omo ano enti Tuareg Tamashak for Asantereje nyina no ono ene da onom ano ene mo abechia yewura ede na wo kan de nti ena mo ba ha ene wiei yo MC yewura de sede wo hyehyira me anyame ahyira me no minti na ho na afia soa na mimba sum anase mimba ma yewura afishapa nne di me ba ye poti na anu nechi mitukwan kakra ana mekohu motrola kasamafo no omo say I kasat echo up to 1 kilometers ana me say no we de ebeboa yewura security for te se me di biba na me di ma yewura na odi aboa ni security esam entina ma me di ba kama pa original pa yewura da se na ansa na no de na wo kan kire Tuareg for a ewo Asanteman
demi wo ka kire Tuareg for mo Ashanti region ne se asumdie na omunim ye no aye wurade bia wo toyefo ani asumdie na mbabo modin anase omumbo modin na ye asumdie na omudin nim ye no yentinata because me kai say police commander baaye afiwi ya was say since waye jima wo Ghana fana bebre bet wanchi nipa ba kokura da say o say ono ye Tuareg ni awakodi boni krono ana bibisa dabi yan kan ho kura bibia ye de ye dwodie ana ehia ye eni nkabom eni odo eni kuriye sana ye ditina mo se amumientina sa ndase ye da masipi min suma da mo ase epim so radio nyankopon hira mo bebre medase. Okay, nti ye ne Tuareg for enso ena atwetwe enkomoy okay. Mr. Bruce, the normal confusion. Safia no Sia, who don't know how we swear, and I did not have to say. On by our jump out church, dear. Snow pentun sia, wine pentu me and sa. A year or me brew, whiskey pentu, champagne pentu, and a bomber dear. The knock on for and more fish upon the brew. Two for the mass. Mummas and Amontia and Amonco. So, Bru said a territory on Nabrewa, Musu to know what baby, but my piano is here on by ya, John Power Church, and Sahu do it now, Wadome Bru, Wadome Bru, my dear, Wachami Bo, my dear, and I am called Bo, my dear, the more of his Yapano. Two for Ujan can say, Wadome Bru, two for the Massy, or the Massy. I said the town of so no. Was what I brew. The town on chair there, then so by ya. Jump out trade you. Then sa who do we? No more fish aparo. For that. Mr. Bruce said, "The Brahine was what Doma Baya, the Kuku, Kaseba, a Kuko in Sia, and a reliable Sada, and a wine pentu, and a bomber dear, or charming bomber dear. Lodi Edward said, "No more fish upon the brew." Two for that's it.
Monsieur vous said about four. I don't continue for saying. Also, I don't make brew. Fear no share. On my jump out to you. A young wine, pen to me and son. Champagne, pen to me and son. On board, my dear. And watch me, board, my dear. Almost Fisher Pa, a senior Pamau. Or Thomas Asanteman Ghana mine. Two for the mass. Of a court, no two for us. So I don't know nothing as in so I don't know if you know share or cinema pedamount Thomas Antiman but yeah snap pentunsia and some who do ya as you said every now I don't know and I'll bomb my dear or chamber my dear so cinema main count as my phone tower china be and go so was in a brew for that couldn't run was it. We saw what for doing any penny money. I don't know. So for the city sooner or SMS say a dear or yano Kwangoma honey. I don't know brew or day. Mahma could do so Robert soon. I don't know. Kuta. Yeah, the boy, my dear. Watch me, boy, my dear. I don't know. So we see that no one else being you mean. I don't know brew. So what do I say? That's it. For that's what Papa. Was it? I told so that kind of call. I say, I won't find that can call. No way. Would you come on now? I don't borrow any about them. So by ya, snap pensions here, and so who do I say you mean? I don't know who bought my dear, or more official, I don't know. Two for that. So we said that I'm never for so I don't know brew. Fenosia on by ya, we jump out to you. The most snap, pen to me, and I'm born my dear, or chummy born my dear. The most in find my own brew. And I'm so very frame, one transcensa. To them, and then was very frame. Two for the mass, food was it. One transfer.
Miss Obru, said no, don't think for said no. Almost what Dauma, Feno Shia, Pipe or Pa, maybe I was come out. But you jump out, you me, you know. Almost not Pentu Sia. I don't know, my dear. Watch me, my dear. And I him call my dear. Almost in a pedimount. I'll teach me, be a said I will teach us at my Yokoson. I don't know. Almost say, Brew. Two for so the mass. That's it. When I'm going to go transit. I don't know why. I'm going to transit. Benkum. No, not for so. It's not sober. Bomasi. I don't say the Wabrewa. Sabi. Now go na hima. Say afia no sia wadoma. Ba ya dwampa wo twedua. Nensa hodo. Oboma de. Wacha me boma de. Wadoma bru. Sinem padema. Wadoma. Tumfo da sabre ko no no wase. I'm for John away. I try to find. Eso bu se de nanam be kufo se no. Se afi no hia o ba ya o mu dwampa o twadua. Snap pentu sia. Ensa hodo ya hye nyinara. Ensa no se be makwa ko dumire ensa hodo dumienu no ma hye. Wadawma na obo ma de. Wacha me bo ma de. Na o hen kwa bo ma de. Wadawma na me kufo se be de se nyame na se ma wo. Atoma Asanteman, Atetromo de Bia, Adoma. Two for the mass. To go to a corner, even was no, you know. Michael Four.
so kuto mo sa wadon me bru o da se bru mo so do ma se fa ha pa bra you know the phone the sofu said the Bible said you go buy no fast a great 2 hours I said come by ma or call cheese the back since we appear so also or they tie some cheese no even for cheese or they were in the brew. I say, I think some of the formats are and I don't know. You can be no, I don't know. What does it do? What does it do? Uncle, no boom was it. No boom was it. Otumfuo. The Jassy and Kobe Amare. So we say election of course since the federal she on by Japan to you know snap pentusia to for boma dear or chairman boma dear and now you go boma dear said that I know what you for say I don't know I feel no share the office here say stressing I mean and come home now also be fuku work to no Thomas I don't know I'm that's a blue Eba kwa ni rano wasi. Monsieur, vous savez, la fête, fier prix. On dit ça, pentu sia. Au bon madier, au hen kwa bon madier. Ana, au chavi bon madier. N'a fait peu de romans officiels par le bout. On fait reconnaître tout frontière. And so my way, that's it. I'll go be a
I don't say the Nago Sumayama, Autumn Brew, or the board, the bank should be at their back, and not to sit in now by Adamo Brew, or don't say who, sorry, and the Boma dear. I don't know if you are not charming, Boma dear. What is your father? Some food you are over. Two brothers, not just. C'est plus vrai. Consommons mon ami. I don't say the number of software says no. I'm so I don't buy but I don't want to. Seven months in your part, I won't buy a Yampo Children, you know. Snap went to see and I hamper. I saw how do we train you. Hamper who do now, I don't know. And I will bomb my dear, or Chammy bomb my dear, and I will bomb my dear. Let me see them pad them out, I don't know. Two for them, I said, was a power. So,
Sikakuya. Apuma Santan. Sanafo. Sisi enche na jumadiro nyina yede ba ewiye. Sisi kama yese yura ne nananom nyina chiewie ama diaka eye bronya dia yura nankasa ode ema ne nananom se afia no hia onyina onfa entobribi emfa enya abujusio osoma wasom asanteman ne nyina mu no efiti afia hyase ebesi ewiye was tenase de twato dia na kire se onyi brebe na onfa enkodi bronya nti sumankwafo won bronya de asomfo age won de afi nsene ena edri won so a yiwra ahyehye bo mu ade kakra ono nso so de kire nani so akire omosoma sompa omasom afi mu nyina no sa ena Yura enso so ne papa na papa ne do ene ne tema wo mane manfo on se brunyan anya hwe kra no omo nso beto nsuo omo beto kosua bi na ode ehira wano e de atwen afia o kosimu no enti eno ena yehunu yi ewo eye Opimso TV Opimso Radio ese eye Yura ne ma enso so na ato santene ewo ka akochia no eye ohenema henema ena eko akochia no Yura ne ba bema ena odensa eto nsayem achia no fefe no ade a eno ena ekoso no nti krobia Asante kotoko hene ne ma ena echie a yehuni okay nti owia na afi watoa dwumadi no so na asomfo no nyina obia so akwaje ne bronya de sese de ebre no eko enchepi na yura ebe mane muso na afi ye de dwumadi no aba ewieye nti live Opimso TV Opimso Radio Facebook page no Opimso Radio afi YouTube no Opimso TV obetumi akaye ho na oba misrel like in page no share page no o adwenkyere bia fato ase ne ekoso nyina no Asante amamra ne amane a eno nso etwago ena yede esomo ewo menhia ahemfie no enti te say no senior medical kai no you na somfo na brempon na manhene ne na henyere nom ene woni a aka nyina no obia chewie de twato eye ono ankasa ne ma ena onom akwakochie enti owie pe enche na ye de dwumadi no enso so eba awieye ewo aha nti wotoa bronya de no so echemfo enso ekwakoji won bronya de aha ewo aha sankwase fo enso ena edru won so a okoji won de no sa pepe ena etie yurama echiawie no afi na omo so efri edwom ha akro eno ena aswamefo ohwei afi so ame somsisi onyina eye yura de hia wosom no enti brunyan kakra ode ma won
sɛ ɔnom ɛmfa nkɔdi bronya ɛna ɔmo ɛgye no nkakra no obiara asekamfo onyi obiara mfirim ne asomfo no deɛ onyi baako kora mfirim ɔde obiara deɛ ɛma no saa na afe biara wɔyɛ no abrafoɔ ɛwɔ manhyia kɔtɔkɔfie ha nti abrafoɔ nso ɛna ɔnom akɔgye ɔmo deɛ no ɔmo ɛna ɛwɛn yewura anim osumfoɔ nso so ɛdeɛ ɛna ɛduru wɔn so no tɔprɛfoɔ nso so akɔgye kaneasɔfoɔ wɔnom ɛna ɛsɔ kanea ɛma yewura nti ɔmo nso so aduru wɔn so a wakɔgye wɔn deɛ Fontom from near Tumpan ɔne a ɛka yewura ntwene Fontom from near Tumpan no ɔmo nso so ɛno no Fontom from Swafoɔ Bento enti egu so yewura ogu so ɛkyɛ obiara ɛyɛ ekuo bi obiara wɔm biara ne nsa bɛka ne deɛ yewura onyi obiara mfirim obiara nsa bɛka ne deɛ ansa na wasɔre na ɔde afe no nyinaa nso aba awieyɛ immediate Kontimpon muta Mpebinin krewi Impintinkafo Aprede Otumfuo kete Nai makete Tiprini amwakwa Kwajom Ura misu ebru adaroma bonwire adaroma onti wati baby ompa bopa ma afia so ne watena se a adaroma o se de ode ebechia wo okura ne nsem dwampa otu edua adaroma nsa hodo a wahyehyɛ nyina eka ho obo mu ade wachia me bo mu ade na wo henkwa abo mu ade se de bonwire hene ese no Otumfuo das papa koni ura nhyira bonwire hene enso aye de a ode ebre yewura afi dwampa otu edua nye dwanketwa ode beda yewura se enya senketwa kra ono ena wachia yewura awie bonwire hene no afi achede no etwa so okay
Quantruma. Mentia Chefo. Sodo. Ganta Swafo. Yahu idea of the abeche Euro. Official person, then our country Asanteman a day. 25th December, and a bronya da. Eura. Otumfuo Osei Tutu II. I mean, I should say, and ne or Tenase. No, na Asanteman, Yenina Baba Betiano. And Pat, Missomidi Osei or yo. Me buy him good time, some of Jampo, Tria, and San assaulted. Pentu, baby, minty kind. Any boy more dear, some de Baba Chiamira, send Yamia Dom, na Afepa Asante Rebion, no shot Santeman, so no ye, Yenina eternity, pa. Any young Santeman, the gun and Afichapa. Nana CP, Nana Bunny, Yako Yanimi, 2026, Eden, our country, Asanteman, then every year, Tridiampon. Yes, sir, Quatintinian Hodin, yes, sir, Ocheniampon, or here, Rasomai, or Manon Quatintin, or Manon Hodin, Mrs. Asanteman, Ghana, my eternity. Because our dream pa Emma Ghana, or our dream Pama Ghana. Yeda CP, Yene, Nana Bunny, Ena Etchin, and Komoi, and Chabia, Ena, or Dijan Franca Otumfuo Ebeche, Eura, na Omano, Afishapa, Ena Yeneno, and so Atchin, and Komoi. Eura, Chedia, or Dema, Nana, Brunya, Diano Guswa, Onum Edge. And Asanke to Franca Otumfuo, and so Aquaji or Mo Adie. One ma Essa, Eura, a Jabwa say, or Tenacia, 1 year Essano, almost so a Babajom, the Royal Dancers Nom, almost so Enna Edu almost so nom. Into Eura said the Medica no, or Tenasi say, na a Brunya da. When you be in from Hessa, Bian Sagbe Canada, Savepe Enna Ecoso, Ewo Menshia, Ahim Fiha, Yenso Yade Ebremo, Inti Yepe and Asanchibia, na Jumedino, Eba Ewie, Ewo Eye Menshia, Kotakofiha, na Yenso so Yede Afi Mujumedina, Yenso so Estiha. Na Yasre Tridiampon say Obama Ahoden na Afida 2026 Yasani Asia na Yakoso Asum Asanteman Day Enti Eura na droba for Enso Ejomo de Coat for warm church no or Monso Edia and Edruswa or Gino. Government police. Afe police for almost so Eura Aba Ifra Mufra Bemu, I mean Canasa, so Eboa Bambo Fia, almost so dear Asra for almost so when Eura Elfiano, almost so Ena Edge Omo Ediano. Ocha Prisino Amano IFA. Aha. Afi Parks and Gardens for almost so CC Fiama IFA. Almost so prison officer in charge of no. Afi prison officers are Ewo Menchiano. Almost so dear and Edru Sono. Garden boys.
Electrician. Mamenes. Mensia garden workers. Cleaners. Inti cleaners a ewofia ha Eura nyasa nketwa asomfo a ewofia ha edoso papa nanso okai obia ehwese afidra obia ye Otumfuo own police na afi ode obia nso de amano inti Otumfuo posifo we munye omomfra bemu ono angasa nso ne posifo wofia ha omo nso na ekoje omo de no enti sa enete obia Otumfuo stewards ebeka ne de obia afotunsamfo nananum we de besre na makaye nkwanfo ne yada yewrase enti obia nsa ka ne de awie nananum so dase momien pre Otumfuo Yam pre noy Yam pre Asantehene Yam pre Asantehene Yam pre noy Yam pre Otumfuo Yam pre noy it is a America kaeno asomfo a ewofia ha no egumu ahodo omodoso papa obia enso ensa aka ne de eye energisem ede ama asomfo wote se omo epne yura na o sre twediampon amano se onkoso to ne nsɛm na sɛdeɛ ɔyɛ ma wɔn no ɔnyɛ no saa daa ɛsrɛ twɛdeɛ mpɔn sɛ ɔnkɔ so ɛnhyira yɛwura afe a yɛkɔsi mu yi yɛsrɛ ahoɔden yɛsrɛ bambɔ papa yɛsrɛ nkɔsoɔ yɛdie ɛna yɛde ɛma yɛwura sɛ ɔbɛkɔ so ɛde kita n'Asanteman ama nneɛma akɔ so ayɛ krabɛhwɛ ɔma ahenni ayɛ akɔnnɔ ama ahenni ayɛ dɛ ama obuo aba ahenni mu ama bibia nso so akɔ so enti ɛnkyɛ na yɛde dwumadie no nyinaa ɛreba awieyɛ ɛwɔ ɔpem so 104.7 Inti they say about no nine pepe about no nine pepe ewo menshia kota coffee ebraso se yura oh sorry inti ohe ni akoso ya yura ebe sorry yura ebe sorry yura ebe sorry
Nananum yɛwura pagya ne mu. Yɛwura pagya ne mu. Yada Chedian Ponce, say what's in him, Ama, what's in him, Ama Asanteman, and that day, Ama Yura, Nijumadina, Elsa Cosway, Pa Yura, sorry, on Nananum, Obeshan, Nananumina, na or the Jumadino SC. Yabacoso, na Yasom Asanteman, na Yade, and or somno aba awiye ewo pemso 104.7 menhia hemfie ena ye wa ye di adwuma opese oni yen obeka ho a 104.7 all radio no so ena TV no Facebook pemso radio YouTube pemso TV online no pemso.com we ni akwaso nyina no ehon sam nyina ye kruchire nyina bako na ye de go opimso.com sana be ya on so betima kenkan bi na wohunu nia ekoso enyina ewo menhia ahemfi ena da ibronya da ne da etoso edununum eno enti yewura wasori a wochia eye na ne panyimfo aha onia ebone chidom ote ni benkum ni lifa so nyina no ochia onyina owiepe obesi fom osi fom a na o sha sefri ni fa fm na wachia na nanom nyina ansana watene akọ jojo ne ho na ode enne osom no nyina so aba ewiye enti yebeda Asanteman se afi so yedwumadie nyina omo mombo ye chidom na mone yesom Asanteman mone yesom yewura krobi Asante Kotoko mone ho aye ni ho eno nti ebekọ so ase twedi ampon se onkwaso a emo Asanteman nyina ho ban na ya hefo ne yetiefo nyina nso ohira obia afi na afi a yebesum nso no onfa na dom ene ne insura enom yen na yedwumadie nyina ye ne ahwefo ne yetiefo nyina empuntiu emremo na enkoso ewiyepa midin de kwabena kyerɛ Martin Ado enne opimso radio opimso TV ya sonfo nyina eba ha a yebesom ye ade a yensi you yewura Osei Safo ono ene di ene mbaye ena general manager yewura Kofi Boache commander 1 ono also edi ene mo ndi ekochi aye afi in programs manager Fuseni Isa ono ewa ha ena asomfo no nyina enso ewa ha enti omo boaya ni awu nyina eba so no yemfa na omo nyina nso ase se omo go so suma Asanteman Derek and Chibosia come Mr. Black ono ene camera for nyina teacher Kofi Lenzi afe Eben ene George nom omo nyina ebe boaye ena Yvonne Chief omo aka no nyina omo so ebe hwe se dwumadi no nyina so de se ba so nyina no eba ye Hajara da Roma
ɔkɔtrɔ nsɛm nyinaa deɛ go opimso.com na ɔnso ɔnya bi akenkan enti yɛbɛkɔ so na yɛda obi biara se news crew adomankomasɛm masɛm ɔyɛ ɔpemsoɔ prama so afei ɔsɛ kurom kwan so kumase fie ɛne dwumadie nkae a yɛde som afei mu nyinaa no yɛbɛda ɔmo nyinaa se sɛ ɔmo nso ɛsom yɛn newsfo no nyinaa so yɛda obiara se dugya fi kumani ɛyɛ nana adeɛ mu duro afei Kwame Ewua Nimfoɔ Johnson Owusu Adiomi Abra Pokuya ɛne Mensa Brampa ɔmo nyinaa ɛda mo nyinaa se sɛ ɔmo boa yɛ a yɛsom Asanteman afei mu nyinaa na yɛakɔ so asra Asanteman sɛ monkɔ so anta yɛkyi na afei a yɛbɛsim no yɛn nyinaa yɛnsom Asanteman yɛnsom korɔbea Asante Kɔtɔkɔhene ɛne Ghana man nyinaa yɛda bibiara se monkɔ so a na mo ne yɛntena ɛwɔ Pemsoɔ 104.7 Facebook no ɛyɛ Opimso TV ɛna YouTube no ɛyɛ Opimso TV yɛda mo ase manfo manhene manhema ɛna ɛho no yɛwura ɛne n'asomfoɔ yɛwura ɛna ɛho no yi obi ɛde brebe certificate bi ɛkyerɛ yɛwura wagye ada n'ase okay Guinness World Record Certificate Asanteman this year ɔno nso ɔte ne nsa tumi aka ɛna ɛnɛ ɔde abɛkyerɛ yɛwura no ɛfɛ paa nyɛ asɛ nketewa koraa ɛno ɛna yɛhu no yi ɛwɔ yɛn TV no so afei ɛna yɛwura ɛbɛkyea ahemfo no nananom a wɔnom ɛwɔ adwabɔ yi ase ɔbɛkyea wɔn nyinaa ansa na ɔfiri adwabɔ yi ase